Manhyia kasebo ena yede nam Ashanti Tvgh ene of a TV so ede ma no ebra Agonamanhene Okomfo Anokye osai ede akire yewura Otumfo osetutu no yewura Otumfo osetutu eka nsem bi ede kire Agonaman no agona nananom atra nkonwa ne nyina yepese yekọ na yekotie ensem potia yewura eka ye ede fa ohene a oba bedi ade se Agonamanhene ho a wogina mu se Okomfo Anokye no yenko na yenkoti misro bomodin like share ne follow Ashanti Tvgh Manhyia kasebo ena yede ma so you tunfo dwuma ATI tuso siti ya mu tunfo ATI to continue from obi tunfo ATI Order Gaza ne de odunia otumi kasa ATI so sabe oreba ewa kasa ne kasa tosubo onuanu nyokuma otumi kasa oreba champion ni ha ese asan oba oni sabe sapo mo nam sapo achamo ne de sabe uniseti a ne ne fu oba ye otumi kabi ATI to the room hanwa na ya sabe adusade kase ama santeman ATI na mo bi go for before come by so na nya sabe se na mo bi so ai o do ka he o se kabi ka ka so unu ya oba o to fa chame ho ira ka sa na susu ma ba fi ha pa ATI susu ma ba fi ha na transfer no na emot nsuo no toya edru company so nsuo na tiwe susu se hunu edi so a sabe ye hunu se chene na ye asisi sei awran ha oba obatra kono che konya so enne ne ma si hey fatu honfo so afade ade baaye no ketimbo ho kraka akonya no company fo nyina itmetumo wono man chera cherepa ana ofa afade a emfata ade boss ateyanim so muna mo ha tama nana breko hinsaya afade a Otumfo de transai ode dia hinsaya no nye sese ese wa fresh won shit nkwen friend she won shit what she don't shit odi mo Asantehene wasa che se ye che abwa kase ewo ne cheniti adentra chese ene Asantehene the spiritual brother obia oneno sebe aka nsemo a ye suzumu asem waba a wonya no oneno ebebobra a odene be jisanteman anya sab kitwa nti amanye ne akonya a obecheso otran betraso no suzumu wo mu no mane ndi wodim kai amfa ne masem ema ho sebe suzumu asem yemfa na masem nko ho yemfa social media nko ho yemfa sebe yo we ka say bia nko ho asem ada ho ene se obema Asantehene nya sikadwa anya suzumu afata ntina ebetwa dwara komonoche ade amampon efri ho eba abeta sikadwa nchen ansa na etwadwara amane ho no ese obaye ni mapi enkoyi na sebe wahempani na adraprampe obaye no abentie otwae ofre no atoto wosane se wote aya atutu sane ana abetafo no bo
aguna atoto obesane ahwe ba bia wo obesane ahwe wo kwa afade ade ba ahemfia wo de ba Asantehene ho ane susuma wo de ba boa no ane oman no kra se de afade sitie efise konwase ba ye ane matimi wakame wosi mempene wosi ode ye we ni man pi asai nti ene wo ba na bodu akutawa wo se odibre no aye soronko antutunase wo tutunase a akonyanso betutu ase na no mejira ha ka se wa ma odua na nsai a wo ma nsai wo fre o nisai nsuo ma wiam obesom anya se wo be kana no fafa na ya ka ane me omiti on kran na me ba me ye me amaguna he akoye me nko besida konyan ma no sa no ye e from nkran adama dabi Asantehene wo ye hwan na Asantehene prawa etwa bibia mu na wo de anya sabio ya ba ye ka keke nanso esa susum esa ka ho nti de wo ba no mpanimfo a mo de ne ba ya mo ho kwan mfa so me ka bi ahira mo man sa to busu bi odi a ana de ana nkoda mpanimfo so ye go agofra ani brenim akọ na wie ye no obi a ye asuzuzun abe kakra no na se mo antre no de efata so ye am ne ba de a ana mo de gato abrami da be hia me nka mi mamo nti obi a hwe ne so no hwe no mfa susu mo de boa Asantehene no mfa moa na enko yie na bibia nso emoa na santeman susu mo kotaye Asantehene oni kombono ti free akwam baaye oba ode je chenche baaye a ode aboa akwa ko babia wo bia no susum no enyina ho ti waba e besro otumfo adama onpaja nti na sibibi kire no na free na ko no fa amanne ane mra ane susum a wo mu no eye dwuma na fa so Asantehene na santeman enya ne nkoso tumfo adama man ko mo sibibi kire yes so mise enough from a bano adwene koduru akire no hwa na se no kure wote safe ne mo makonya so na se wo ye de hyekan pa na bibi yes so me de pa se wa makwan ama nananum anka enkan sabe ensema emfoten de enim ni na no ai ni sen kom ka biaro enka be ba ebe ye kura ye no bae ye kura edu achi a enu bae no e ba se ya enkasa kese yankasa kese kura bise munsam no eye dudu no ana eye woni konfo entamu asem e ba mo nwin asante kwa me fa so ba asante man mbeduru ya motase ne makoma a edi